Yɛnkɔ na yɛnkɔfa breaking news yi mmra. Good Akobia morning. na menkɔ me de duru wa I'm sorry, mɛba sisi a. Hello, George. Yɛsɛ accident kɛseɛ bi asi. Ɛkyɛfoɔ mo a mohwɛ on Facebook page. Ɛyɛ fa na accident But you're making it si. look as if say it's Rakofi, me da ase. Wodu ɛserɛ so a wode w'ani atete wiase no, baabi a ɛkwan foforɔ yɛ ɔmo yɛ a Kofidwo obi yɛ no n'ano yɛ bridge kɛseɛ bi a na ɛwɔ hɔ na ɛhɔ a na saa accident kɛseɛ asi wɔ hɔ. Ɛyɛ dɛn, kaa bi na emu na atɔ bridge ni mu no? Ɛyɛ anwea kaa yi bi, tipper truck akɛseɛ bi. Ei, na Na ɛyɛ dɛn na otimi tetɔ bridge ni mu saa? Rakofi, Ɛserɛ wotietie so. nsɛm a nkɔkɔ so a, yɛse accident no si anadwo bɛyɛ 1 a.m. Na nsɛ nipa no ɔkɔhwie anwea wɔ stadium hɔ baabi a ɔreba. Na yɛte saa kwan no du anadwo a, speed a tipper truck a ɛsɛ anwea kɔɔ so deɛ, ɛsɛ w'ani. Na ɔreba no, nsɛ ɛna wia no kakra nti ɔhete first pavement na ne mu wa. Bɛsan sɛ na ɛna wia no nti wɔantumi ancontrol ana ɔde abɛ jump up fi afa bridge no bridge no so abɛhyɛ nsuo no mu wɔ fam. Na bɛkɔfi, ɛnyɛ asɛm ketewa. Ɛnyɛ asɛm ketewa. Na obi firi mu anaa? So far na ɛne ne mate pɛ na ɛwɔ mu, na driver no deɛ, bɔfo no yɛbɛka sɛ ɔnya minor injury, ne moma so kakra bi ne ne nsa ba. Mate no deɛ, sɛ nsuo na meka berɛ Kofi anhwɛ a ɔnante bio deɛ, ɛyɛ m deɛ bi a wabubu ano no ɛne sa. Ɛyɛ terrible. Ɛyɛ very terrible. Mate no, because mate no hɔnom no na ɛkɔhwee ɛfam hɔ na hɔ so yɛ aforɔ nti ɛde ne kɔhyɛɛ ɛfam. Nti as at 1 a.m. no, me ne ɔmo a ɔmo ɛdi nkɔmmɔ no kasa no, ɔmo tumi yi ne bɛyɛ 3:30 a. Na wohwɛ sɛ deɛ wɔn kane sɛdeɛ wɔn tietie mu na abɛɛ Kofi sɛ Nyame yɛ mɔmɔ ahwɛ nanteɛ ho bɛyɛ den ama me nua no. Nti Wabubu. as at the time a Wabubu. wokɔ pie so no, kaa no na ɔmo ayi afiri hɔ? Bɛɛ Kofi, yɛ sɛ me ne wo kasa nyinaa, kaa no gu so wɔ hɔ a yɛntumi nyiyɛ. Na mebɛpie ma madi bɛyɛ almost 1 hour 30 minutes to 2 hours wɔ ha a na me monitor deɛ kɔ. Me meeting 10 o'clock nti na me time nso nti meyɛ sɛ mehwɛ deɛ ɛkɔ so kakra sɛde w'ani tua nsɛnkyerɛ bi ma yi a. Na bɛsi sɛ bere no, kaa no yi ayɛ den, ayɛ den. Caterpillar bi na wɔ ha a ɔmo pɛ sɛ ɔmo de tu, nanso ɛna fam wayɛ deɛ bɛyɛ biara. Mebɛduu ha bɛyɛ 8 o'clock, 8:15 no deɛ, bɛsi sɛ bere ɔmo ntumi nyɛ ho hwee a baabi a ɛhyɛ no hɔ a na ɛbɛsi hyɛ bɛ Akɔsi. Anɔpɛ yɛbɛda wo ase, senior abusuafoɔ. George ɛyɛ eye witness ɛna ɛma yɛ account ɛwɔ nea asi wɔ ɛserɛ so kwan foforɔ mu yi, tipper truck a emuna atɔ bridge kɛseɛ mu ɛna mohwɛ no wɔn Facebook page no. Ɛyɛ very very bizarre. Francois Obi. Mami. Yɛ kwan ara sɛ yɛ bae. Yɛ kwan o. Wei ɛkwan ne da so. Wɔ tiri nam wabrɛ. Obi, sometimes no, advantages and disadvantages. Ah. Sɛ kɛkwan no kɛ ɛkwan no kɛ ɛnyɛ yɛ a, Kofi fi sɛ kɛbɛyɛ sei. Kɛkwan no nyɛ yɛ anka. Akoma FM. Wɔkɔ nyina no na ɛyi no ɛto kɔ ha na ɛto kɔ ha nkɔ ɛnkɔ yɛ sei. Ɛkwan no yɛ no ti hwɛ. Yɛbɛsrɛ driverfoɔ no. Ɔmo ntɔ mbɔ ase. Ɔmo ntɔ mbo ase, especially when we are going to Easter. Mehu bi sɛ baako accident bi so asi ɛwɔ Takoradi hɔ baabi ama ɛyi nipa baabi ɛbɛ pɛrɛpɛrɛ ne bi nso awuwu. Yɛbɛsrɛ wɔn adwebrɛɛ, yɛmpɛ sɛ yɛbɛdi sɛ awie. Ghana is not treating driving as a profession. Professionalism. Odike Ɛyɛ ma Francois ɛyɛ wie. Kobi, Kobi. Nti sɛ na meka no, prices of goods akɔ soro a escalate. Kobi, bag nsuo kɛkɛ yɛ nom nsuo, nsuo nsuo a na nkɛ bag of ɛyi water a yɛ ka ₦70 no na akɔ Akoma 350 FM. naira. Wo Ghana wo te sɛ biribi akɔ soro pɛɛ yi, woka kyerɛ wɔn sɛ dɛ nano mi nua mi nua yi, meka kyerɛ no sɛ yɛkɔ sister station baako na meka kyerɛ no sɛ, look, COVID has really affected the economy.